Sompa dia sasiso emeni Ajuma yesini ni aketi enti usumwa sumyo anuna bema wanya aketi apa ewa sasiso Iwiasimu basumna wasumye dia fanyina mwese wansum Bisa usumye maketi apo Eni jie ti sompa die maketi apa sompa dia sasiso emeni jie Sompa FM Sompa TV maketi apo sompa die emeni jie Adam life nonsiano we de toso mienu anwumre de kwasiada enano mu nyina da no anwumre de na bo e wo Sompa fie 106.5 FM Accra 93.1 Kumasi Ehwada Braka 101.1 Takwa Sompa Locos Hwa ena 103.3 enu Takra de sabra kuro ye no nonsiano abo Ewo 98.9 Sunyane Sompa laji be kwa na abro sanum Enwa korona nso no asabo the same ewo Sompa 90.7 enkura sabro pu FM ena 106.1 techima Sompa nso nonsia no eho de na abo simple kura 106.1 na ye ka no mankasi mfifiri mantamu kingdom nso wafaka sebo papa ibi Adam Fopa Radio France abrochimamu wo to pete ama bibifu e wo ho nyina wo mo tifie kase makron aboboa no wono mo se bon kene Shoban Radio ye live for ho doma 100.7 FM wafa e wo doma hinkro ye no nso e to pete ma de hye ni nya bie Sompa 101.3 doma amani masase paso e de dem no nso e ko ba bia www.sompaonline.com ensemi nyina yewura taboaten ukọ ho a na dama wakwa chichira to ho a benya bia kenkanya bia hwe wo wani so emfoni ene emukasafoni ahodo YouTube na Sompa FM live na mom ene mungumanum Facebook no Sompa 106.5 FM Accra ensema anwumre obetia Pepsodent cavity fighter waso yemu na medimafo aba center Dr. Time daso wode time na to yenso a time no so free tafrija ho na ye TIM yi no the abati bi ene se abusuya ene ya ye kai aya awofo nyina na emai awewo se me frɛ santimantama betopro so kyerɛ sɛ posi ni bi wa hwe no ankasa ne baba sabe watene ne ntemu awa ne so akase yedi mu nkyemu brɛmo afe ena ye nanom nyina ada no atwemampo enu adisi ese emma sabi momfa obuo ma mawofo nom titru no mu na momfa we nya asua de na afuto nso akodi ama eye woni pedesani bia sabi twedi ampo nyankopon abono se abre na se bia ni nipedion ba bi dodo na won hwe na pomudi monfa ni agro Honorable Kofi Bente okosa hwiye so a wono na ye mrase badwani ho na wa yes screening bia ma de hye na wo mo se nya ne edikan ni o ebi kura akode eto so ne mprensa na abasoba wo mo de ma ne de nyame nanim ena ye kai amanyina wo wiasi asante mantami amane boni oto nkra firi ho edi brayen yera bawa bedroom wode ne watum awofo bi ne nkwada bi akasa bo wo mo maame no abaso afe ye ba kwa mana ne yera amamu Iran for say wo a wo de wo se wo pesa wo de wo ne ma be fa straight of Hormuz na wo be di America for echa ma yodium no ene di abehia no wa wo nkonkonkon eno so ne ye gina na anwumre ye de nsa ni nyina somwo se Sompa no nsi abre mu kase bo kwasieda enanom dade triple way man
agya pia pam dada enmedin anwumre me ne yesofo Nana Opon Checheku. Edem abusuya fe patakra no asum ene enanum nyina da enunti ye kai enanum nyina ewo wiasa fa na nyina na yemfe kase na so ya santimantemwe we aye nkrata e free posi adwumakuo no akache ne nkro beta wa ya santimantem ana beto ye pronso opani ani nsa hye nkrata na se ASP Emmanuel Aboji na waya staff officer wasanso kroye ye acting PRO edi ma posi nkro beta wa ya santimantem na nkrato ababeto pronso no kire se danu ye afie ye simu a chese ncha ye kura ba ko ye twa mu ko ye eye November 2025 ni de to so enan no ena abawa bi a ye fa no Charlotte Sama a wo fire ye promant man kokofodua na abawa yi wo chese wono ankasa ne baba a wanya fi shedu 14 years akola yi wasode na fo so na yase owo bisa ne sade na enu ntimi nkyere owo honum a na fo wode ne nsa na nam ne ho ede na ya kwada yi enti anam sokro na ne mame efra doctor bi ka cha ne se na nse wonim ne ye ne ba no owo honum a na nte na fo biebie ne nam te setete no okọ broche na obedu Ghana pe na tade se so sin no nam a o se check meme se bi na nte ni bi na kola ne nante inti na fe ema ne maame ne hu ne ba ne yie ene ye bo no se ede be na aye wo se asem ne mu do ntimi nka ne maame bo modern dada na koto alewa tofi ede ma no ena chese no so nkakran akola isa meka ene ka ne yenti a wo se wo no ankasa ne se a wo ye posi pani ye fa me inspector Desmond Owusu efriye wapani wonwa na chese woni ni baba yi akwakwada nantemu sade sede mu odin asem na se akwada ni mpani kasa omu huseni omu nka asem no nanso enam sapo akwada no na pomudin no na eto chimanti ni na hu behia se wo so mbo modin no bo aposifo amane enti na omom hu ye ha ena mo fro eye asantemantem posi ni aye ba ensem bi sei na womutai atigina mu pa no dofsu womu ana yeto nsa de fra womu intenam so emom timi aba mu emom hwehwe nsem mu a na anam se wo man Ghana de se nipa boni bi ana sabi yesu wa ya de enye ye show wa yetimi krampo etimi ema eye beli enti afi mu a wadofo busumi ne de to so eye aduonu 20 February ewa afi mu no ena ye inspector Desmond Owusu efriye wono ankasa de no ho akoma eye aguna dofsu aposifo ka chom se ne waye nie enti ama aposifo nso bo modin eso asem ni mu ena eja omuhwemu dodododo na into omuma ni be na kire no mu se da bi asem no se ne akeka ko ne modin into omusan so to nsa de fra eye inspector no ema meka sei owa aposifo akukumu na Asantemantam North Police Regional Command no ede ababa tudwa akyeremu se womo ka che Ghana fo nyina na ewiasa fa na nyina se asem omani bedi akyere fi kof na omahwe na fe ensam no omahuni pomasi bre enu nti enu ene nkrata efi aposifo ho Ashanti North Police Regional Command ne nchen ewe ya mampon enomato ede amane ya musumfu na no ponchecheku mato me boase edwam ede amamusa no esanse or the Pepsodent Cavity Fighter toothpaste ena etwi nesia aye fita wanya adaje yi nesia ase na nsem nyina wa biem ede ato na nwumre me kanfo esanse okutemu dendenden na kase no eba wa akwamu ena ye nanom nyina ada no disi awo atwemampo nua bato mpesua so ewo Asantemantam Honorable Ibrahim Isaac wasaka na ho na wonde ede
enhyiransa ma enano mu nyina ne wie na odi afutu ma mabunu se wo babunu ya wo mu na o do ba ti asefo asase su no etise de wa ba ho dua enti sempo wa ye biribi ya etia wo na wapa ne chew na fe enanom dey no wo ka kire mabunu ni nyina ka kire se wonom mfa no so na wo mfa buo ma wonom na eyenhyira ene maame foda aye da sonko da wiase ahyehyɛ to sɛ yɛmfa kinka yɛ maame no ɛno ma sonko ne kwan sonko a ɔmofa so hwɛ yɛ yi etiti yɛ anya dun pepenso a yɛdri yɛda ɛka kyerɛ sɛ maame yɛ unique nti sɛ wo maame a ɛne kwa sɛ wɔtete no ujojo no ɛso hwahwa no so hwɛ ɛkwan a wɔfa so ɔde ba ɔde wo ba wiase a wɔdru deɛ wɔdru no ɛyɛ ɛnyɛden kwan so ɛyɛ sɛ wɔtu no ho akyɛ kwan so nti na ɔde wo ba wiase scientists and when edum pepe so be a usunu mo ye a beso sunu mo na hwahwa no ma na nyɛ sɛ ɛkɔyɛ atete na ebanka mo mu dia de wɔkafa ma mefo ho ni ɔsɛ arjanna to taatu akdam ummahat ɔsɛ heaven ɛwɔ yɛ maame mo na ase the santi yɛ hwahwa yɛ maame the santi o pɛsɛ wo ho awurade a fa maame so o pɛsɛ awurade nyankopɔn ho mmɔbɔ a hwɛ maame yi na onyankopɔn so ahommɔbɔ Allah akbar eno na dia tabel na shame ho eno honorable Shahak Ibrahim wono na ye abanka chepani ma de sha wono mo atwema mponua wa santemantam wei ba bedu ene nam no so ma yensa kan ebuso ye wa santemantam de na ba wa bedu an ye beda nso so dum no na watu nkra bi de fe ya santemantam de aba beto pono so a no kura ni ose ya mo ho dawro mo obi o wo fie ntie wasi asantemantam ene ya kai enafo nyina wo wi asafa na nyina yi asantemantam so mo ka ho bie enu nti omadi dwumadie no ama na ye fe pa wasi ama wa asantemantam nyina nya sa dwumadie yi hu so mfaso ama ene wo bekọ no enkwada ne bi bo mo maame ba so ebinum so shiro mo maame no mo ebinum kura wo to mo bedin ebin so kura sabre ya meka sai ebinum gusu ya akwamcha bompa ye de mo maame no ema chese ne akoso asantemantam de pa ni kanso wose eneyi ye kai enanom a na enanom aye wo mu asabe omawo afa omawo twamu na obi nso wo hono a watimi ahwe obi ba ama na broso a ma chese ne wanyini ama na baba to no ne maame tiase ne maame ntiase obi kura de osene na nabia ne hwe no a na wo se dwumadie na se no ena enam so ede eye abaso bosonko ede free eye nkwada ho omode ko ede ama nanom na abusua yentie sene nkwada ne bi ebo eye wo maame no abaso ewe ya santemantam Nyame shane pa abosumi nkuna wo enafom emufie emutasitie ara me so abɔ me ho ban abesi me dia okɔ adwuma minti obepe atade bi abrɛ me obepe isika abetwa me school fees ene me niema ye de kɔ school mu me dana Nyame shane pa no ma ne nkwasenten Nyame shira no ma me Teresa na atitimi o ana wo ma me say me 22 years share adevefa ma me ya ma me enye obi ana be yesa o mesi wa pa no enye obi ana be yesa ade no ademeka chin nansi nyankopon shira no na ombo ne ho ban acho ma me dey Josephine to ene Mother's Day dem bese me ka chensi nyankopon nhira no onye ne kese na ondum no no man bibia enye because se wa hwe me so afimi nkra bia me bese sabre de enye adwuma ke 20 me se ne se nyankopon nhira no ondum no no man enye ska bebre yes de wa ya mami min kunna no wanya de wa ya mamsi midas de wa ya mami me sera de bone ho pa adwuma bia be bia de french enye bia ne be nyese Bible say munkyere nkwada ne kwan na wanyini a wampa ho na monsan so man nkwada ne kwan nyina no mma me nkyɛn na eyinum se no so ahene ya omdea enti nkwada totofiwa ɛna kyese omu hyira mo maame enne a ye ka ɛnanom nyina se ye mo happy Mother's Day no asantemantam de ɛna omu di si ba wa be di so a wode ma ne yen afe yanko atoye tifi eno so asomafo kwa mu wusu wantena na to so kura adwuma na asam no kwaso no no waduru ho asa asam na asoma no na nso ne nyina na wo saade hye ne tie mrasa badwani a wo sahwie so na ma trankonwa eye
Honorable Kofi Bente na waya na ade ne bio yese se afi bia wo hyeda de adokotafo nim de no wabe wa pomuden hwemu ekoma won kwohwe ade hye wo ho no wo mapomuden na afi de no wo mo hwe wo mani enti ewie no pani a wodi bibia hye ne nsa ma wo kogina na na mu no wo no na akọ ho a deputy director de ma adrenje ma boafo nadmo ewo Sarfo so municipality Barnabas Jamfi ena owura Jamfi gina ono abo anamu no wo kire sei program na nkasa no annual program a ode aba afibia oye entidie next surgery na ye ne last year je na ye no ho surgery ne ye no nti next month so ye be started the 2026 no na akọ communities a ye ntumi an cover no 2025 no and this particular program a ode aba no everything is free free from screening to medication to grasses any surgery bibia free enti obi ono wanya kwan amma de ye ne no best friend say you be sans aba be the 2026 batch na e start possibly next month kono na eno so nipa no de no ho ahyem ti sana betumi akade show obi bia especially omo a ebi a omunya kwan emma me ye bia wono ne kwagina mrase badwani na namu na owie kasae we deputy nadmo director e was Sarfo so municipality ho owura Barnabas Jamfi na wo mo enye so mfa so no nso e de wo mo na ase emai Onambo ya de wadwene ye ho se nyame ede ye yare eda so de ato na kuma na watimi afa ye ho kan anusa no pa onabo ona ye sa de wi na yesu ya budu isi ya ba ye nya yare sa onabo na aye nyame shiran I start here no be 3 years ni serious accident ma glass be woman ankasim kwan so but see from no mutu see ba man 25 years ni ade ne ha me pa ma ni ko fun kura ni hu ade onabo aya de pa onabo dwene ye ho dwene ye aya lefo ni nyina ho onabo nyame sirano aye bompa ye ama onabo so onabo besa ba bie koso onabo wotima odo owo ye muye ede maye ye ma sebe yale ne mu ohweye o ma ye nsa ekoya no ye onabo nyame sirano pa se bia se gita ya dio sa ni ya onabo so ya ma di abaso bo ne di bo ye ta na se ni shia na ni ma ko so me de ye ma me na me de no ba be wa ye di na ba ti we ka ho ya ba ha be betre we ka ho a onwa ba ho mprensa we bra onabo Kofi Bente ya woye na sebedwani ma Sarfo so municipality no ade hye wo ho woye free health screening ma wo mo hwe wo mo ni na wo mo da so ase a osomafo kwa me wusu woto emane yen abusuan yegusu bin sem no ede ma on sane sefata mesro bra Facebook page ne so na bra bedi ye chi wo honom wai udu wonom a na wa like no wa share no wa sanso do comment atato ede aba ebebua me yedu eche na wunua nso enya kase ne bi na watwa na sum spedere afei yanto akase no eso na menkopie mu ewo eye Sarfo so ewo eye Western North mantem no emu ewonom na osomafo kwa me wusu edi every eye liberty abato ye proso mu se Dr. Penny a ye freno Peter Kunadu we general surgeon Emma eye trauma and orthopedic surgeon sanso krompo ye senior lecturer ewo eye KNUSC School of Medical Science openi ni dibra so pa na wono no de afutu akwade ama eye Ganafo ka chom se Gana ni yade a wonu ho modin ko ayaresa bia nkonkwohwe no ho yade ye wona na machira no atiti nunu no de akwakwoso ebewie nu ni tie ye ne ya na fe ekonechi obi nso wo honom a ne ya me ye ne ya na fe honom ti yade aduru wose ekobasa e ha dwene wodi nsami kotudwa ebra na Full Gospel Businessmen Fellowship International wo ye Sarfo so chapter no omafra eye Ganafo ma ena omu nyina di nkomode afọ mapomuden ho na emu nchiremu ena Dr. Peter Kunadu editu jasei. The Bible says that God's word gives us health. And he said, we are here. As you pray, as you go to elders, pray with you to anoint you, you should also seek medical advice. It's the same God who has given wisdom to doctors. And you should do both all the time. Pray, seek God's face. Paul told Timothy to do physical training. So exercise is very, very important. It's stipulated in the Bible. As you grow, every year, at least do a medical checkup. Each age range or each age group has a certain medical
investigations you should do. I am 66. Every year I do my full blood count, do my lipid levels, lipid profile, I do my ECG, I do prostate, I do blood sugar, I do kidney function test, and I do liver function test. Every year, if there's anything happening, you can catch it. In Ghana, these things are not paid by our insurance. It is your health. You must take responsibility in doing that, because God will demand from you the health that I gave you. What did you do with it? Na wanam saye so de afutu okwade mamabunu ega kire mabunu se ntampe wo enye monche mu fi ntampe ho ene nubone ho na eno na beboa ma obabunu no ewie peyo. As a young man, there are so many youth around who do not know the harm they are doing to themselves. These days, there are so many things that are going around. Some are smoking shisha, some are doing weed, some are cigarettes, alcohol, womanizing, all those things. These days, there are so many tablets around that people are taking. Tramadol, for instance, people take, instead of the approved 50 milligrams, people are taking like 250 milligrams. And believe you me, to have an effect on you. It doesn't matter who you are. The scars will come. It's when they come that you know that I didn't do well. The best way for a young man to live his life is to know God, know Jesus Christ as his Lord and personal Savior. Jesus has given us a manual, and that is the Bible. So if anything, you'll find a solution to it. Pray, because he's guiding you. He's ready to guide you. If he's ready to die for you, why is he not ready to guide you? Senior lecturer at the Make NYC School of Medical Science Dr. Peter Kunadu and Abusia Yatenino. Pepsodent cavity fighter. Udu choose yano pananumre na wasanso de atwi. Uchi ni sano na eboa ma oral hygiene timi agina ye. Na Ghana Dental Association ekase se pe bibia twese a eno a na yemfantwie esanse no na wo mo sanso medimafo eba center ya Dr. Tam da so woda no ya de bia e wo ho no kan ho wasantemamu a na okọ eboa kwa agogo eho na yegogo ya de ma ya resenya ahoden na wonu ma won kran na afa nyina nso repoku ase mayira uduru woni se ye de tam oto so ama ya de ayira nyina ebefua na mom so nya kọ na ye tiridie malaria nko ade a time herbal mixture malaria do de Dr. Tafri Jayo no ye be kan fo ama na fe ye de HH no asan so akan ho wo mo na aso ye mu no anwumre ye de nsem no eto awo ye kwa akọwie wa amano ne Iran mamu Iran fo na wono makasai ama de wakasa de ma wo mosere adom no Mohammed Kramania wakasa na ne nsem no se sade ebinom wo ho a wo mo ne America fo akokra na no wayesa chinchin a wo mo de wo ne ma befa wo mo supo no so no ene esafo no wo mo nyina ye se uni wo person fast straight of homus ho dia ene wo se udi kan kura si teranfo so na wo mo se wo ba na wo mo timi age wa baba sa mo aba besine twam ente sa na ukodi America fo anu achi so yetimi agi baabi wotimi afa ho akwa ene wo ne ma no womfa na campus wo de okra akra atimi aba bedu we nyina wo kan wo chese sese no baabi te se kata wo mo kura kasa se wo mo se yamfo atoto pa ye bi ye no e de drone de to ya ma wo ma memene ne wo mo wiem sa na United Arab Emirates wo mo so do hafo no so wo mo so akasa the same thing e de akere ho e na wo mo chese sei Kuwait ho ene Saudi nyina ni Oman ni Tehran ho ni nyina da no wo mo ne abra straight of homus ho no wo mbepese wo ne ma befa ho nko ade a wo mo ebepe bambo na no ene Iran fo se ji won si won so ente saade a nyade a wo mbetimi atwam ene so ne yegyina ne yede kase no anwumre die asie waken kanfo no etriple we man agya pia pam dada mene nana opon checheku yekọ na fe healing point de ede ayaresa ebre wo kra bia wo behwe bi no 21st clinic adamanti abo akwan mu wante unipadua ase a wote ayaresa ase esono se wo apomuden